sɛ mpɛ nipa yɛ nipa na pɛ ne ho asɛ. Ɔbɛkra me ha sɛ paapa meekɔ aba o mesi yoo na afei baa ne sɛn ɛdeɛ na asie yɛ a nnɛ yi wokyerɛ sɛ wɔwɔ bɛrima sene meɛ watumi akɔfo ɔbaa de n'aba kuro yi mu mpo menim ho hwee wohu sɛ ɛnyina boɔ gya hi to waba asɛm na ɛde bɛrima sɔleɛ wohu sɛ na wote m'anim Nana Konti, anidie mu mɛsrɛ mepakyɛw fakyɛ me. Mpanyini sɛ wɔdo wɔdo ɛbɛba o. Me mentaa obiara, metaa asɛm. Nokorɛ na woka no. Asa agorɔ. Nokorɛ. Na sɛbi anya ado sɛbi eburu. Sɛ ɔfiri batatuo mu ba a, yɛwɔ nipa yɛne ne tena ase di fie amaneɛ na ɔde fie nsɛm abɔ wo. Na sɛ ɔba a ɛho ne me bɛdi amaneɛ a, sɛbi eburu. Ka wo nua maa ne su ne ɔmo ban a ɔmo da no adi kuro mu no, ka meka mekyerɛ wo. Nana mesrɛ mesrɛ wo fakyɛ me madam fakyɛ me. Na Mate. Bɛn na m'ani m'ani nna deɛ nipa deɛ ɛda. Magya ama no aka. Meda ase meda ase. Na deɛ ɛwɔ mu nie, me ankasa no, na mepɛ da na me ne wo atena ase, na madi kan de m'aso atoto fam ara atietie kuro yi mu, na mahwɛ su ne ban a woreda no adi kuro yi mu ansa na mafrɛ wo. Ne sɛ nti a mefrɛ wo ne sɛ, Wo nuammaa no de wo ho asɛm abɛto m'anim. Sɛ wofiri akwam baeɛ no, wɔnim deɛ wakɔfa adi wɔ kwan mu. Sɛ dam na woyɛ abɔ a, wɔnim. Asase a wɔdidi soɔ, wagye. Wotwe sekaa wɔ wɔn so sɛ wɔn mmaa no ntu mfiri dan mu kɔda wuram. Na yɛnoa no sɛ na amene. Ei, wɔn ne mpanyimfoɔ. Na sɛ wosi ni wɔ koraa na sɛ yɛsi hwɛ akyire a, esu a woda no adi ne ɛyɛ. Ɛnnɛ wo te yɛ yi, wo nso woka foforɔ akyerɛ me. Menye wo nuammaa no deɛ na ɛni, anaa menye wo deɛ na ɛnie? Ah, Nana Konti, sɛ wonim me. Ah, nti me, me manu mɛtwe sekan ɛwɔ me ankasa me mogya ho sɛ baabi a wɔde wɔn ti bɛto mpo. Wɔn nso wotumi kɔ ahaban anim. Nnɔbaeɛ a ɛwɔ hɔ no deɛ ɛbɛnyini wotwa ne nyinaa to gu sɛ wɔn bɛfa bi adi nti. Na deɛ ɔpotɔ ama no afei ɔkyiri sɛ ɔde bom. Nana mɛyɛ saa. Saa na ate agyae. Wonte saa so a, hwɛ yie. Hunu esu ne ɛban a wo nua maa no, wɔafa ato wɔn ho so, na hu sɛdeɛ wobɛsi atoto w'anammɔn. Na wose, Wɔte aseɛ no ɔbrɛfoɔ. Hwɛ yie. Nana, ɛnyɛ nokorɛ. Mate. Nokorɛ da. Menyɛ saa da. Mate. Oh, nti wɔn na fa m'akyi. Aba. Aba. Me na memfrɛɛ wo. Abɛdane asɛm no. Me na memfrɛ wo. Mpanyini sɛ panyini, odua mate mante, na mede m'aso retoto fam. Me na memfrɛɛ wo. Sɛ Nana saa na ɛteɛ deɛ a, mɛsrɛ, wo ne panin a mebɛn wo. Wo ne panin a sɛbe wote m'asɛm a wobɛtumi asɔ mu na waduadua mu na wakita no yie ama me anaa wama me ɛho afotuo a. Kyɛ sɛ bɔdɔm anhwɛ yie, Nana, sɛ wɔn anhwɛ yie, anhwɛ wɔn ho yie a, mɛdan me bɛrima adi akyerɛ wɔn. Sɛbi eburu, sɛbi anya ado. Wo bɛrima awɛ no, nyɛ wɔn so na ɔsɛ ɔde kɔ. Deɛ meka akyerɛ wo ni. Woyɛ bɛrima pii a ɛko yaw. Obiara nso nyɛ bɛrima nsene obi kuro yi mu. Na deɛ na wɔyɛ yi? Sɛ ɛbɛwu a, koraboɔ baako no ara na ɛbɛku yɛn nyinaa. Tasi kɔkɔɔ wɔ obiara anom, yɛgyae ne ato fufuo. Ma w'ani nna hɔ. Woaka yi, mɛfrɛ wɔn na mede yie ato yie. Sɛdeɛ wohunu nyansa baa ha no, mempɛ sɛ ɔne wɔn bɛyɛ yie yie biara. Ɛkyena, obi nim deɛ ɔbɛka afa ho. Sane sɛ wonim de. Yɛbɛka sɛ woagyina w'awɛn tumi a yɛde maa woɔ no so sɛ ɔwɛnfoɔ na wode wo tumi rebɔ wɔn apuo. Hwɛ yie, yɛmfa mmara no nto baabi ɛda. Wate? Ɛna mpakyɛ wakasa ama. Yeah. Eh, ɔbaa fɛfɛ, akɔ aba. Nana, megye me so. Wɔse yɛfrɛ no sɛn? Benewaa. Benewaa. Mm, Akwaaba. Mehu kuro yi mu. Ne deɛ ɔne onua baako nso ka ho, n'akyiri ba, ɔno nso de Kyerewaa. Ɔno nso so de Kyerewaa. Benewaa ne Kyerewaa. Ɛyɛ nneɛma bene. Mede no bɛ abɛkyia wo. Mate. Ɔno nso fɛfɛɛfɛ sɛ onua. Ah, yoo. Ɛyɛ, waba no, hwɛ hwɛ ho so yie. Asɛm ɛma wakye mma no deɛ ne a. Awadeɛ na aba ɛ, woamma nsɛ nie. Wate? Ama kɔm ne wo kunu. Anɔpa awia anwummerɛ. Meka yi sɛ wonim. Mate. Why? Ɛyɛ. Meda ase. Ɛna ase. Yoo, katakyi yɛ nea ɔda ama yɛbɛsrɛ kwan. Ma kwan kwan no mu nim. Ohia bi biara fie ha yɛ ofie. Wate? Biara kyerɛ w'adwene a ba. Me a me ne konti hena me wɔ kura mu. Wate? Asa agorɔ. Adwo. Wogya yi deɛ wopunu wo ho paa o. Ano ɛden, wusie no. Ɛnyɛ nnoa mu na atena kaa w'asɛm. Mate abraw, mate. Wo maame afiri hɔ afiri adi na metwɛn ama ɔbɛyɛ aduane ama me. Ɛɛ Manu, frɛ wo yere yi ma me. Wɔyɛ dehye anaa? Ofura dehye fie? Ɛɛ wakoto akoto ne nti asɛ deɛ wokasa wokotokoto asɛ agorɔ atetew paa. Brɛ wo ho ase saa wate. Yoo. Wo nsa no hwɛ na wɔamu no. Me ne wo kasa nyina worekyi mu naa na wɔpepa no nsɛm ɛ mframa ɛfa yɛ a mɛma ne mfam ne teatea no ɛbɛtumi de no akɔ ɔde ɔde no aba no win 20 na ne gyina ne so aa wate sɛ me ne wo kura yi mu asɛ agorɔ ɛ manu akora wei didi edidi paa ɛ ɔbɛyi wɔ adwuma yɛ. Kwaku dua, wo ne wo nua Kwaku Mosi, sɛdeɛ me wura se mensi mo ni. Montie na montie me yie paa. Sɛ sɛbi anya ado sɛbi eburu, me wura frɛɛ mo sɛ mense biribi nkyerɛ mo wɔ aberɛ a ɔte akonnwa mu a, na ɛyɛ asɛm hia. Ne ti atwa nyinaa ne sɛ asafo kurom man hene ne nti na ɛyɛ yɛte baabi. Ne nti na me wura yɛ me wura. Ɛnokorɛ. Asase yi wɔde maa sɛ yɛnidi ani, wɔnka sɛ yɛnidi aseɛ. Ɛberɛ aso sɛ asafo kurom man hene ba bɛsra me wura. Ɛyɛ nnansa a ɛwɔ yɛn anim yi a ɛyɛ ahoboa berɛ. Enti wɔfrɛɛ mo a mo ne awɛmfoɔ, mo ne sahene, mo ara na moda sa no ano, na mo ara na mowɛn, mo ara na mobɛkɔ akɔfa no de no aba. Yɛhia ahobammɔ a ɛho teɛ na moɔduo. Ɛbere sɛ ɛdu a, Kwaamukani biara a ɔpɛ bɔne adie no, ɔbɛdi de ahyɛ yɛ, na ayɛ animguaseɛ ama me wura. Enti monkɔ na monkɔbɔ ban, na momfa no mmrɛ asomdwoeɛ mu. Na mmom monka nkyerɛ afoforɔ a ɔka mo ho, wɔn a moda wɔn anoɔ no, sɛ anigyesɛm a ɛte sɛɛ na me wura aka akyerɛ moɔ, na ahoboa a ɛsɛ fata biara a mobɛtumi de wɔn akɔfa no aba asomdwoeɛ mu no, mommoa mo ho. Meka no saa no, asa agorɔ. Ɛtia biem, adeɛ bi a ɛyɛ adi hia de ma mo a ɛbɛka mo mo bammɔ no ho a ɛbɛma mo bammɔ no asi pi na awie yɔ no, ɛbere yi mu, momma me wura so nte. Na baabi a ɔsɛ ɔkɔhwehwɛ no de brɛ mu bi a, ɔkɔhwehwɛ de abrɛ mo. Ansa ɛna da bɔne no adu. Na me wura frɛ mo a, na deɛ ɔwɔ ha no, tiawa. Nana piaw. Ose. Piaw. Wɔde piapia sei saa. Ah, ɛkontini. Na ɔkɔdi nsɛnsɛm me wura. Na adan ne gyimi. Deɛ woka no saa pɛpɛɛpɛ. Yo, me wura. Nti mma nto eh, Kwaku Dua ne Kwaku Mosi sɛ. Yo. Mɛsrɛ wo. Ɛyɛ asafo kurom hene me wura ba a woba yi deɛ. Mɛsrɛ wɔn sɛ wɔn ani nna hɔ. Mate o. Monyɛ ahwɛyie. Yoo. Ɛyɛ me wura ba a ɔreba no. Kontiri w'ani tua. Yeah. Sɛ ɔba abɛhwehwɛ nneɛma ara bi. Nti no, yɛ ahwɛyie ne sɛ mohwɛ. Na deɛ ɛsɛ sɛ wɔyɛ biara no, wɔnyɛ. Nti deɛ moka no no, monsiesie wɔn nsie. Sɛdeɛ Daasebrɛ seɛ no no, wɔsan asi mo so bio. Sɛ ne wura ɔba nsrahwɛ deɛ, nanso ɛnam sɛ ne nti na ɔte baabi no nti no, ɔbɛhuahua kakra. Ɔma hwiahwia mmɔtoam, ɛna ɔma hwiahwia nsumu, na mmom aso ɛpɛ asɛm na ayɛ dɛ ateɛ. Mo ne abanbɔfoɔ a mokɔfa no aba, momma ani nna hɔ. Nana Kunti, mɛsrɛ akasa kakra. Mɛsrɛ wo ama no ato ɔdɛɛfoɔ sɛ, sɛdeɛ moahyɛ yɛn no, na moaka sɛ yɛnyɛ no, saa ara pɛpɛpɛ na yɛbɛyɛ no sɛdeɛ daa ne daa nyinaa yɛyɛ no. Ɛtɔ so mmienu, Nana Kunti, mete wo kasa mu sɛ, sɛ biribi wɔ hɔ a yɛbɛhia wɔ yɛn bammɔ mu a, yɛnka nkyerɛ wo na ɔdɛɛfoɔ nyɛ mma yɛn. Mesrɛ kasa sɛ biribi biara nni hɔ a yɛhia wɔ yɛn bammɔ mu, ɛfiri sɛ ɔdɛɛfoɔ, da ne da nyinaa, deɛ yɛhia biara no, ɔde ma yɛn. Nti mɛsrɛ no sɛ yɛbɛda no ase na sɛdeɛ wahyɛ yɛn no, yɛbɛyɛ no saa pɛpɛɛpɛ. Me wura, wɔn se wɔn ate, na wɔn atena so pa mu nso so. Wɔn nhia hwee esiane sɛ deɛ wɔn hia biara woyɛ ma wɔn nti, deɛ wase wɔn no, wɔn de oseɛ bɛyɛ ɔyɔ. Mate, Kontire. Me wura. Nti na woto wɔn nto wɔn sɛ mate. Yoo. Nti ɛkwan da hɔ. Me wura se ɛkwan da hɔ, motumi kɔ. Yɛbɛsrɛ kwan. Yoo. Eh, Kwaku dua me firi eh, ase na bra fie na me ne wo ne nkɔmmɔ bi. Why? Wɔbaa me fie ne nna ne nansa, nsu hina baako. Wɔsi nsukɔm dram so omi fa adeɛ deɛ ma brɛ no wɔnom. Saa bere me kuro mu yɛ woso nkyɛ o saworowa yɛ woso nkyɛ saworowa yɛ woso nkyɛ o saworowa. Nana ni ni o. Adai. Nana. Nana. Yɛ na maa nu ku yɛ yɛ o. Nana maa kyi ebunu. Nana yɛ si ewu. Ɛgye mo so. Nana yɛ na maa nu ku yɛ yɛ o. Mo tena ase mo tena ase. Yɛ na maa nu maa nu ku yɛ ofie hɔ. Adɛn, m'anu ku mo sɛn? Yɛnyɛɛ m'anu hwee, ku ara na ɔpɛ sɛ ɔku yɛn. Ah, hmm, Nana, w'adaworoma. M'anu firi Akwam baeɛ yi, Paapa asase a ɔde maa yɛn, Nana, ɛno ara na ɔkɔeɛ, yɛdɔ. M'anu bɛduruiɛ ara pɛ a, m'anu agye afiri yɛn nsam. Agya, yɛse yɛnka hwee. Kwaeɛ kɛseɛ no a paapa de maa yɛn nana no abɛsi a yɛn ara yɛakɔsi yɛredɔ nana ɛno nso manu baeɛ a ɔbɛpam yɛn afiri mu ɔsi yɛntu yɛn nan nsi mu bio nana na yɛbue yɛn ano pɛ na manu ato ahyɛ yɛn so nana me mete wɔ yi manu tumi ma me so na wato me wato me wato me atwene nana me nua bɔdɔm koraa deɛ ɔwɔ wo nam na me mete wɔ yi nana Me ne wo yɛ manu sesa me ato me agu Nana Wadaroma wo na woda mmaa nyinaa ano Asɛm wei yɛ yɛntumi ne no ntwe Firi sɛ wɔyɛ bɛrima a wɔwɔ abatire Nana Wadaroma yɛsɛ yɛde bɛto w'anim Woaka asɛm no ma yɛn Ɛfo ɛnyɛ saa manu bɛku yɛn Nana ɔbɛku yɛn o Ɛyɛ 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 daabi o na manu ɔtam wato atwene adɛ woyɛ adeɛ ɛnyɛ. Sɛ yɛnyɛ yɛnyɛ nti saa na ɔbɛyɛ sɛ yɛato aguo. Mo ara mo mo mogye to mo sɛ monyɛ. Oh dabi nana nyɛ ne saa yɛyɛ na manu na yɛnyɛ mma no nti na meka ne saa no sɛ wahu. Ɛyɛ monyɛ esu gyae su gyae su gyae su wate na mɛbɔ dɛɛfo amaneɛ na yɛatu ho anamɔn wate nti monya ma me. Wai yɛda wase. Yɛda wo ase paa. Wei deɛ, bɔ mmɔden ara na bɔ ɔdɛɛfoɔ amaneɛ na ɔmfrɛ Manu ma yɛ. Na yɛ deɛ, deɛ ɛtwa yɛn ahoɔ koro atwa yɛn nsono mu ne sɛ, Manu, ɔbaa no a ɔkɔfaa no firi akoa mu baa kuro yi mu no, ɛno nti na o, ɛno nti na Manu ku yɛn yi ɔbaa ahemaa. Nti yɛsrɛ wo ate, yɛkuta wo nan mu. Wai? Sɛ mogye di sɛ asɛm a moka yi yɛ nokorɛ nko ara deɛ a, mo deɛ, mɛbɔ dɛɛfoɔ amaneɛ na yɛatu ho anammɔn. N'aheman nti munya esu. Yɛda ase so. Why? Nana, mɛtumi de anisuo aba w'anim saa? Nana Wadaroma ha yɛ ahemfie. Mentumi mfa anisuo mma ahemfie saa. Asɛm no na aboro me so. Ɛnti na ama Nana yɛde aba ha sei no. Nana Wadaroma, ka bi ma yɛn. Ka bi ma yɛn wate. Na yɛ koraa yɛbaa wiase no. Ah! Gyae su. Yɛmfa asɛm nto obiara so da. Yɛmfa bi nso nto obi nso so da. Ah, yɛrebɔ mmerewa na afei yɛde asɛm bɛto obi so. Ɛfiri sɛ a bere biara no, deɛ yɛbɛka biara nokorɛ nko ara. Nti yɛserɛ wo, yɛkura anan mu. Di ho dwuma ma yɛ. Ɛyɛ moaka a mate. Monyɛ asu. Mode abɛdan me. Monya ma me. Mede bɛto ɔdɛɛfoɔ anim na yɛatu ho anammɔn. N'ahema, yɛda ase. Nananom nhyira wo. Nhyira mo nso. Ne nana yɛbɛsɔre. Yɛbɛpagya yɛ mu. Yoo. Yoo. Nana Mtakunya. Wura. Kontene. Wura. Tie na ɛnto me wura Kyeame. Ɔno ne se me wura. Sɛ yɛma akwaaba awie deɛ, na ɛsɛ sɛ yɛbusa kwan so. Piaw, piaw. Bafo Kyeame wɔ hɔ. Wei deɛ mesi w'aburu, wobɛtie amena ato ewura. Sɛdeɛ anya ado sɛ biemu no, ne nti ne ɛte baabi. Saa. Ɛwɔ mu saa sɛ me wura se ɛyɛ ne de kuro, wato ne nkra sɛ ɔbɛba ha. Nanso yɛrehwɛ ne kwan deɛ, yɛne yɛn ani nna nnɛ. Na sɛ bi anya ado sɛ biemu no, akwamusɛm dɛn nti yɛto ntasuo to nsuo mu a, na aboa nkawa. Ɔde ne kwam, kwam na ɔde se. Kwam. Ne nti ne ɛnnɛ yɛte ha yi. Saa. Ne nti ne yɛdidie. Nokorɛ. Deɛ ɔbɛse yɛn, ɛno ne yɛtie. Nokorɛ. Me wura baeɛ a, ne nante seɛ. Sɛdeɛ ɛnyɛ ade. Saa. Ɔdɛfo, sɛdeɛ sɛdeɛ odikuro rese ne kɔntire sɛ ɔnka nkyerɛ yɛn ni. Na ne nyinaa ne sɛ, ɔse wo na wama no baabi a ɔteɛ, wo na wama no baabi a ɔdidie, wo na wama no baabi a ɔtumi kɔ ba. Na nka sɛbesɛbe nyɛ wo a, nka ɔne hwan? Enti sɛ woatutu wo nan aba ne nan ne nan so wɔ ha a, ne wɔbisaa sɛ, Wo nanteseɛ koraa ne sɛn? Wura, ɔdɛɛfoɔ, sɛ me ne wo nam yi deɛ, madi kan aka sɛ, Bepɔw kɛseɛ si afuo so a, yɛn nnwuma bɛnwurawura ta. Asɛm ne wo a. Ɔkyea me, tie ma me hene nte sɛ, sɛbe mpanin se, ɛkwan a ɛwa koraa no, yɛde anammɔn baako na ɛdi kan twa. Na ne nyinaa ne sɛ, ɛfiri sɛ meforo abannwa yi no, Zeal. Memmɛsraa no da. Zeal. Ne saayɔ mu nti na metenaa ase a mese, Dabi da, nokorɛ ɛsɛ sɛ meba na metu m'anan bɛhwɛ kuro yi, wɔn bɔberɛ ne sɛnea wɔn abrabɔ si teɛ. Nokorɛ. Zeal. Enti mebaeɛ a, mebaa sɛ mereba abɛsra no. Zeal. Na sɛbe mahu sɛnea n'asetena mu teɛ. Zeal. Na sɛ afotuo bi wɔ hɔ akwankyerɛ bi wɔ hɔ anaa akasakyerɛ bi wɔ hɔ a mase no, watumi afa so de atoto ɔman yi na ɔman yi akɔ so yie. Sɛbesɛbe, Kwaman, ne ti ne asafo. Enti sɛ mantu anammɔn amma ammɛhwɛ sɛnea nneɛma si kɔ na egye nsam a, ɛba abɛyɛ a me ara me kɔn mu. Ɛno nti na maba. Na ne korakora no ne sɛ, n'anom hɔ nso me ne no nyaa kasasia bi, ɛyɛ kasa pa, kasa dɛ. Ɛne sɛn? Me ankasa me twotwo mu two. Me baeɛ a ɔyɛ daakye hene. Waduru ne mpanin mfeɛ so a ɛsɛ sɛ ɔwareɛ. Na mede m'aso ne m'ani too fam na mahu sɛ ɔno nso so ne wɔfa ase a ɔbɛyɛ daakye hemaa no. Mehu ɔkwan sɛbe ani bɔ nso a ɛkɔ tirim. Sɛ me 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 ba aso awareɛ na mepɛ ɔbaa ma no aware a, adeɛ nti na sɛ mesan ne ho. Dabi da, dabi da. Enti asɛm a ɛtɔ so mmienu no ɛne no sɛ nea me ne no nyaa kasasie no ɛno na meba na afei mabɛsi so dua ahyɛ mu kena sɛ aane sɛbe Mentu ntasuo nto fam. Mfa wo tɛkyerɛma mfa. Mfa me tɛkyerɛma mfa. Dabi da, dabi da. Nti mebaeɛ a, manante seɛ no no. Sɛdeɛ ɔdɛɛfoɔ seɛ no, ɔse sɛdeɛ na ne dehyeɛ reka no, wɔn na ɛmaa no baabi tenaeɛ, wɔn na ɛmaa no baabi didie. Ɛfiri sɛ wɔde saa nnoɔma no nyinaa hyɛɛ ne nsa no. ɔntu ne nam nsii ha da. Ɛmmɛhwɛɛ sɛ sɛɛ mpo ɛdeɛn na ɛrekɔ anaasɛ hene na wɔde biribi ayɛ dɛn atoɔ. Enti ɔbaeɛ a, nea ɔreka nyinaa ne sɛ, ɛdi nkan no, ɛyɛ nsrahwɛ mu. Na deɛ ɛtɔ so mmienu no, wohu sɛ nhwiren fɛɛfɛ bi wɔ ha a, yɛ a ɔyɛ daakye hemaa, yɛ a ɛyɛ ne ankasa yɛ dehyeɛ, ne ba. Wɔne no anya kasasie bi. Yɛ a ɔpɛ sɛ ɔwale ne ba daakye hene de ma no. Enti na ɛwɔ sɛ ɔtutu anamɔn ba na ɔbɛhwɛ deɛ ɛtua mu ne deɛ ɛkɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛboa ama afaanu no atumi aka abom ama biribiara akɔ so wɔ ano wɔ ano. Komosie, komosie, sɛbi eburo, komosie. Dakontire, kafro. Komosi, panyini wɔ ha wate. Ewura ɛte akonnwa mu ate. Mɛsɛ mo ni deɛ makasa mesrɛ mo. Aha yɛ kwa mesrɛ mo anyɛ ado mesrɛ mo. Sɛ bi eburu sɛ bi eburu etire nte yɛ a. Yɛnya kyɛ soa. Yɛwɔ ha yi deɛ ne yɛwɔ ha. Nananom wɔ deɛ mo anim wɔ o. Ɛɛ bafo kyɛn me wɔ hɔ. Meda w'ano ase. Me wura sɛdeɛ wo wura ɛkasa kyerɛ wɔ nie. Sɛ bi ɛnyɛ ado sɛ bi eburu mpanyini si yɛdi gya wa ne yɛde asoa wo. Wɔse bɛpem sɛ wɔforo abɛnwa no. Ɔmaa ha da. Ɔmaa yɛ kuro yi mu da. Na sɛbio ɛyɛ afrane kane a ɔdi kan a ɔbɛtena abɛnwa so wɔ kuro yi mu. Wɔn na twa asase yi de maa noɔ. Ɔfiri sɛ mu ba no ɔse daabi, aha yɛ nananom asase, nti bra ha na bɛhwɛ ha. Saa pɛpɛɛpɛ. Yɛ wura mɛsene nkɔ akoa mu wɔ abere a wɔnsi ha. Nokwa. Wɔse wɔayi wo asutire dada sɛ ɔbɛba abɛsra wo. Wɔn wɔsi frɛ me. Daabi a, ɔmfrɛ wo. Ɛɛ sɛdeɛ wɔyɛ hehehe no, mekasa panyin ho. Wɔn wɔsi. Yɛ a wɔayɛ dumpem gyina hɔ sɛsi a yɛbɛdwiri no. Biribi atra mo ana? Yɛka kyerɛ wo sɛ mma. Kontire kasa wae, na ɔdɛɛfoɔ tie. Ɔhene, wose o, asɛm bi wɔ hɔ a yɛdi ka. Ɛkɔm de no, nti yɛkasa. Me wura, ɔfiri ɛkɔm reba a, ɔfa wo ha ansa. Saa. Enti na ba a wɔbaeɛ yi, wɔbaa no nsrahwɛ. Sɛbi ɔde asase yi maa wo sɛ didi ani, wɔbɛhwɛ sɛ mpo ani na wodidi anaa wodidi aseɛ. Bibi nnɛ yi a ɔma ade ato yie sɛ aha yɛ nananom amanfo nso. Yɛn wura se daabi. Ɛno koraa na ɛyɛ mɛgya dodo. Asa agorɔ meka no saa meka no saa asɛmpa no so wɔ hɔ. Asɛmpa no so wɔ hɔ. Ɛno so wɔ hɔ. Wɔse. Wɔse amanneɛ ne amammerɛ kwa so ɛyɛ ahenkae. Wɔsa fata. Waduru n'awadeɛ mfie so. Ɔsɛ fata sɛ ɔwareɛ. Sɛ na nka Nyanta kuro wɔ hɔ, Ɔdasani kuro wɔ hɔ, watrɛ ne nyinaa ɛna ɔde aba yɛ kuro yi. Wɔbaeɛ so a ɔse daabi, wɔhunu daakye hemaa wɔ fie ha. Ah, hwɛ ne fɛ. Nipa bɛwale nipa sei. Nipa bɛwale nipa. Wɔse daabi o, mede me ho, mensi nsuom ansa na maha. Me wura se nka mede benkum fa ɛyɛ ye, nanso ɛnam ayɔnkofa a ɛwɔ ne di ho Ɔbɛforo abɛnwa yi, wɔmaa ha, ɛnɛ wɔba nsrahwɛ na wɔsa aba abɛsrɛ. Ɔnsra adeɛ. Wɔnyɛ ebi kura mpo da. Wɔhene da aseɛ sɔn. Wɔma animuonyam aba yɛ kuro yi mu. Wɔma yɛ asa afata. Ye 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 ye. Nipa wɔ hɔ yɛ sɛ mmoa yi bɛfa. Me wura, wo wura se ɔsan so baeɛ a ɛyɛ wo daakye hema. Ɔne wadi ne ho nkɔmmɔ bi asi. Ɛyɛ kokoa mu nkɔmmɔ. Ɛyɛ awalesere. Ɛno nso ka ho bi nti ɛna ɛnɛ ɔne ne nkoa na tena nkonya abɔ anan aba wo kuro yi mu. Wɔde hann nkanea abɛto kuro yi mu. Me wura baeɛ a, wɔse anigyesɛm, ɔdɔ ne koroyɛ ɛna ɔde baeɛ. Asa agorɔ. Yee, ne fɛ. Ɛkɔm de wo anaa? Oh, hey, hey, oh. Nana, mo ato. Nananom, atena nkonya. Ɛɛ, Kontire. Me wura. Sisi osu. Mate me wura. Nsi me wura kyia me. Zio. Nsi me wura sɛ. Zio. Meda n'ase. Zio. Sɛ ɔde ɔse ayɛ ɔyɔ. Dodoɔ bere bia sɛdeɛ wode hyɛ aseɛ no no o. Me wura, ɔso ɔdɔ wase o. Sɛ wode ɔseɛ ayɛ ɔyɔ. Sɛbi mprɛ aduasa sɛbi anya ado nka ɔno mpo ne wan sɛ wotutu wo nan ba n'anammɔn soɔ. N'ani asɔ. Ɔse n'ani asɔ sɛ wadidi ama ne bi adie. Ebi mpo nsii da abakɔsɛm ne amanneɛ mu sɛ ɔhempɔn kɛse a ɛte saa ɛbɛtutu ne mu asɔre aba abɛsra. Mema me wura abo. Me wura wɔse wɔmoa mo oo. Wodi kuro se wɔmoa mo. Srɛ Twedeampɔn Kwame. Wɔse wɔsrɛ Twedeampɔn Kwame. Asase yaa. Asase yaa. Nananom sa wɔ. Samanfoɔ ne abosomdua sɛ atwa kuro yi ho ahyia. Wɔse wɔde da wase bebree. Dase bɛn? Wo nkwa so. Adeɛ a wayɛ no, ama me ho adwiri me. Me wura wo dehyeɛ sɛ adeɛ a wayɛ no ama ne ho adwiri no. Wɔama hann abɛda kuro yi so. Yɛaba nkanea mu. Ntaa nsi. Dabi. Na ba a ɔbaeɛ no. Me wura sɛ ba a wobaeɛ yi. Deɛ nti a ɔbaeɛ. Wɔse deɛ nti pɔtee a wonam hɔ. Memma me nsa nsi fam. Me wura sɛdeɛ wodi kuro seɛ no no. Wɔse deɛ wose no biara ɔde ɔseɛ bɛyɛ wɔ yɔ. Wate no aso pa mu. Ɔntumi nyi w'asɛm akyi da. Ɔde anigye, ɔdɔ, ɛyɛ, ɛsom. Wɔse wɔma wo nsa nsi fam da. Meda no ase. Wɔse wɔda wo ase. Meda no ase. Ɛda wo ase. M'ani asɔ. M'ani asɔ. Ɛberɛ a na morepiapia no morepiapia no na me nsa ɛdɛ yi ara na no bɛpam no aka fo ɛna m'ano koraa nsi koraa na no akɔpɛ yi me deɛ mesrɛ mo a hwɛ anidie mu a wafom wanhunu kasa. Ahaa, wo na anim nyansa. Anim nyansa. Wo na anim Nana mba agya nana me ba mo gya wo. Asɛm pɛ nipa yɛ asɛm pɛ nipa Onipa na pɛ ne ho asɛm Ewiase yi mu asɛm mpɛ nipa Onipa na pɛ ne ho asɛm Dua ewu tra mpanyin a Osa wɔ ne mɛ mu Adase nkumu bebrebe De asɛm bɛba da bi Asɛm wɔ ntee da Na odi ho adanseɛ Ee hwɛ yie Na okɔ ni nkɔ dawura ma ɔnsansan Me soma nu awia ketee Ewiase yi mu asɛm mpɛ nipa Onipa na pɛ ne ho asɛm. Yeah, asɛm mpɛ nipa, nipa na pɛ ne ho asɛm. Asɛm mpɛ nipa, nipa na pɛ ne ho asɛm. Yeah, asɛm mpɛ nipa, nipa na pɛ ne ho asɛm. Asɛm mpɛ nipa, nipa na pɛ ne ho asɛm. Yeah, deɛ ɔbɛgu ano yɛ no ara na wobɛtwa. Asɛm wante da, ɔdi ho adanseɛ. Yeah, nkɔ hɔ, ɔte hɔ a na mefiri ba. Dase kuro mu bebrebe, ɛmfa ho nkɔsi hwee. Kɔnkɔnsa bebrebe, asɛm bɛba da bi. Wofi funfuna ni a, wohu nsama.